penso firi nyuma ho nsɛm so wɔde ne deɛ ɛkɔe na owura ya wɔno nso hwɛ akwadwuma ɛne ho totoyɛ so Dr. Owusu afiri akoto wɔno nso krataa na edidi so ya ɛkure ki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  akopiem ɛwɔ mampani na adodankwa akufo ado na tena yɛm kyerɛ sɛ baabi ɛkyekyere aboa no ɛhɔ ana yɛgya no na kyerɛ sɛ ne nyinaa no ɛyɛ deɛ ɛbɛtumi aboa ama papa no nya brɛ na wadandan no ho watɔn ne nsɛm wato ne nsɛm pa ɛde ma Ghanafoɔ na Ghanafoɔ nso ate aseɛ ɛnkanka ɛwɔ NPP amanyɔkuo no edi mu sɛ tu ahene ne yɛsi ahenefoɔ tena ase na sɛ yɛma no kwan na ɔbɛyɛ frankakurafoɔ na didi mu ano kɔyɛ mampani de sɛ o sɛ ye wasi cross pa sɔmanfoɔ bɛka no ma hyɛ ne nso a Dr. Owusu afiri yie deɛ no akɔyi na owura Alan Kwadwo Kyerɛmaten edi ka akɔ enipa bi a wɔn nso atwe wɔn ti sa frankakura dibrɛ no wonya ɔbɛpɛ no ɛyɛ owura Kwabena Japan saa so na Kennedy Akompreko Japan owura Joe Gatti ɛna afei so owura Aboagye Japan anase Boakye Japan wɔn nso ɛka ho na yɛnni nkɔmɔ kakra campaign manager de ma Dr. Owusu afiri akoto ɛyɛ owura Peter Oten Dakon papa awurade asomdwe nka mo official panso en Christ asomdwe nka so papa na pom te sɛn yeho anadaro mo de ateme mfa we so ntia watiefo nyina so na memo wa wodwo anso eje so when obi beka say at long last the resignation letter has been presented ana sa netie enra anwumre no nsia ne fa pepepe na Minister for Food and Agriculture or the resignation letter or the command President of the Republic, His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo, President Jane Feso Nini Didi Nkomo Kama. But a fair year change President response. Some Nemoka say President Inyan responding to Minister for Food and Agriculture, the resignation letter and the command. Timothy ya na ya no sanity. Oti fire wura mu kakra. Ebra bɛn na muhunu sɛ ɛnɛ da yi a mene wo kasa yi saa nkɔmɔ yi yɛbɛka ho asɛm na emu nkɔmɔ te sɛ yɛbɛsɛ yɛte nkɔmɔ no ase kakra wadaroma mpakyɛ ɔbrɛ bi man wadaroma me busa sɛ efiri bere a papa no tiri mu pɔne ne da yɛ so no ɛbɛda adi a Ghanafoɔ nyinaa ɛteɛ no na munim sɛ ɛnɛ da yi wɔde na homegya na sɛ na dwuma gyaeɛ krataa no bɛkɔ anaa saa pɛpɛ netie memfa akwan yi so nyina Dr. Owusu afiri akoto anam na His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo ase one yediniye pa one Dr. Akoto yediniye beka ya mre bi nsem kombe ba se Dr. Akoto adanitri mu po adi so pese otu franka ama party no mpanyifo bebre ye senka president ko onyi papa na dikura nanso enam na dwuma pa enti no president ma na kwan ma na to aso afei no ono atwa ma Dr. Akoto na de ono ani pim and with some pempens who are drew sweet. I was said, or didn't you medie to na oko hwe dwumadie kese a isi n'anima opese ode bo hobra dache enti mote ya na dwumadie kese isi Dr. Akoto ani so ntino na ama na ede ne dwumadie ato sam pempense so na me pesa me kama Ghana fo nyina te se enye ohye bia na doctor na epim na ode ne dwumadie ato owura Peter obi bebusa sɛ wohwɛ owura afriye akoto ya baabi a wɔkɔ ya ɛnani so ade hu na de ne kɔ kuadwuma mu no so opani gyae na dwuma no yamfa sɛ wagyae kura ɛdeɛ na Ghana yɛ hwere ɛwɔ kuadwuma na fam yi me bato san ka biem me busa sɛ opani no krata wɔde akɔma na Adodankwa Akufo-Addo sesia no ɛkwan abɛda kuadwuma no atena yɛ hɔnom ɛna me busa sɛ ɛdeɛ pa na Ghana ya hwere sesia ya ye ne wo kasa yi sɛ fa kuadwuma no deɛ na yɛbɛhwere nso very good so wo hwɛ records Fourth Republic ya yɛhyɛ 1992 me mfa mo nkɔ akyiri Ghana yenya Minister of Food and Agriculture ne mpempenso ɛte sɛ Dr. Akoto da sɛ wo hwɛ baabi a ɔbɛfa agric mfiensia pɛpɛpɛ mu ni baabi a ɔde adura na kyerɛ sɛ doctor wayɛ bia ma ɔman Ghana ɛnam akwanya Akufo-Addo adaroma president na adaroma ɔde maa no tama yɛde dwumadie hyɛ Dr. Akoto nsa na Ghana yɛ rice production per annum kyerɛ sɛ afe bia ɛmo a ne yɛdua na ɛyɛ 650,000 metric tons and then me no ka say 2017 the rice production
ɛyɛ 1.2 million metric tons ɛkyɛ sɛ wadɔbo no ɛnɛ me ne wokasa yi sɛ woba Ghana yɛwɔ made in Ghana rice a wobɛtumi de compare mu biara wɔ baabiara wɔ wiase m ɛmu bi firi votare yɛfrɛ no champion rice sɛ wodi bi a wobɛtumi de atoto long grain bi ɛfiri wiase afa na nyinaa ho ɛnɛ Ghana mu nso ɛtumi kɔ wiase ama Ghanafoɔ tɔ Ghana mu di memfa mo nkɔ aburo so mu before minister Obabaye minister for food and agriculture no not the whole total production of maize the Ghana nyina yedua na 1.2 million metric tons and now what did you do Ghana maize production 3.4 million metric tons me no ka say Dr. Kuto I establish authority bia or the office now abekumase I friend tree crop development authority ehwe enuaba enum ehwe mango ehwe kube ehwe cashew ehwe shea butter de ye nkuto no ena ehwe palm eya abe dua saa niema unim se udua brodi a bosome miensa achi na wutwa bas we mu de di mfie miensa fie num ansa na amacho saa niema macho ora wotie me rawatin wo ho me wo ho ma me fa ma no si wa saa ne me macho a edisika $12 billion and e bo ma mu afibia eti owusu afiri akoto waye bi per records a wodi gu ho ne ade e na obi busa se sade a wo si kan se opani waye saa adwuma we nyina ne ade no adantin na on maintain ho fi se Ghana ye nyina nim se ya chiri bremo no eye kuayo na ye pese anuane ebunkam fa Ghana so ne ye ton bi kura kwa monone ne science na band dwuma de be first planting for food and jobs by ya meaning say aban no wani so ade hu de maku adwuma no and per de wu kan so papa na kire se ku adwuma no betima ye ade na won maintain ho a na opese wo jasa akunwa no to ho na okoforo esoro ho me da wase me nua me pese me share kuafo nyina bo se Dr. Koto onya wo mumu Dr. Kuto eko predibira obetimi ahwe wo mu asesa kuaye chen de waye enti esan se opese kuabo etum pon enti na okọ predibira foforo enya ne bonim yenim se obi se what the transformation agenda ba enti momo de no so ye de he ye de nyina ne se agriculture has the potential to unleash the industrialization drive of this country. A massive transformation in agric, yes, sir. Yes. Some no can say Dr. Kuto asa sete or the Beko cabinet, here pass poultry development authority, se buy into place Ghana yanko fa abruchi akokofunu e magane bim. Or yeah, horticulture development, doctor building institutions. So Bekaya, Obama ba Ghana, Obama Katre say we need strong institutions, not strong men. Not strong men. On say, Doctor Emma Ghana for adwemu ye omkesene ene say Doctor Owusu afiri akoto wabeye wo soafo ye wo hweku adwuma ne ho nsam so. And we understand say na breson so no na ye kra enkoko force e di free e chiri hoba. What are some of the assurance I said this time round ne de I guess our force so hansa na watua saa kwan na saa erosion ya na ye kra na ma di free hoba no obetuma tua assurance na tesan epacho line no twitwe wa homa no twitwe sika kraka betuma afa ne bi mama me de me busa ne say me repeat de me busa ne say owura free ya koto asesi a no mfa ne say wo former Minister of Agriculture ye kan ho asemi na pen so se ne ye kra nkoko force de ba ana me boa very good and what are some of the assurance I tell say nyame ya do no ofro ekọ last for ho no mo a ana obetima tua saa kwan no a ye nkra nkoko no mabiem because I got an into aso minia me da wasikuya na a process odi duaba ehye form na afifi na aso aba enye da ko asem enam say doctor etimi increase aduane a yedi no ene amama ite se Togo Burkina Faso ni ade eba Ghana ebe fa nuane a aban edisika ahyem edeko abaye national security issue na beye national security issue a na enye agric ministry nko asem na nke nuane ne yenya surplus so wo nuane na wonya surplus a eno so na wutimi ni ehwe wayemwa ema ayemwa so enam so
unya enam so surplus but ese koma asisi yenuanom amama ya no mo bohye nti no ye started say ye twa abura na Burkina trucks na ewuram ye twa mo na Togo trucks na ewuram nti we mu nyina be national security issues president asati interministerial committee omo hwe se de be ya enuane na aka no ebetime agina omam nti when we are able to host our security nyama nyina right then there will be surplus for poultry production ni ade but obehwe a baby of fair kwa ye free odia beduru no se onya kwanya ebedi part nanim na eventually obedi Ghana anim a ekuaye ebeya asem foforo wo hwe ne nim de na dwen ne nyansa wo kuadwuma ho a se ene doctor de no kura anye pekura na ebetimi abe ho kakra ya sa position ya pani agya ne ho no obetimi afele sa agab no wa hwe Ghana ha. That is the prerogative of the president. Say obi ko akosi doctor nem no enya me otenda ako ani die mu me na metre nipa we no betima president of the land ni nyansem no odo na betre nipa obetimi afele gab kese na Dr. Usu Efiri Akoto eja to Agriculture Ministry. Na me nua me hye mo boss in his resignation letter he assured the president say he will continue to render every technical support cabinet here to ensure say aban a MPP aban bekoso atumpon e wo MPP eno na mo kan ya na Ghana fo bi enti ase papa kire se krata no se wode koma o mampani no akrata no kire se beya na adwe no betimi akototen na ne botaye ne nani so ade hu no waduru hu eno nti se wode krata no koma aban no aban ne je ena bin campaign manager no so o san ka se ekoba se yehia no esuom o awiam o ebre bia no a obaba ba ye adwuma no aha no ensi mpae kakra mira CPC ta e kire se so wa resigning enye abre bia no beko office se oni kwa se de bia office or concentrate e wona ni so ade no but president friend no se ora Usu Efiri Akoto doctor aha me ha ete ya dwen kakra be kire ma obeko no akotire no waboa no wabeto na adwuma so office ya adwuma no brechem ne nsunsun ye dem okay me fa ne wo wie nkomo me fa ne sese no Dr. Usu Efiri Akoto ebeye ebia ne campaign bi ewo bia baba yara sports stadium ye wo kumase ya waseti bibia wie na wanya emergency call say wanya adwumade nu a obeye ne baba yara stadium no omra forum bi won kran na do dankwa kufu ada friends so meye forum bi won kran obeko Dr. Akoto were anidie bebre edema president of the republic Ensuomu one side preko no nyai e Ghana first obeja de oye na kotie president de no no abeye de oye na da foforo Mira Peter ma ye na wase anwumere nkomo yi ye bekoso adi na grounds ye de wo hwa grounds no a save ya Dr. Akoto ya adwuma papa ye party no ya go through 5 elections. Election of polling station, election of electoral area, election of constituency, election of region, election of national. Sa election we mu nyina no yensa ewo mu bi na party force nim koma no madi enti isi form agro ene form. Me wurade asomdwe nkan wo. Nkan so. Ora Peter Watene da kon eye campaign manager edema Dr. Owusu Efiri Akoto say de wo ye bre bi atwam o man ne soafo na ohweku adwuma ene ho nsam so ye koya ni mo nsafo from. Yeah, you know. Mami. Yeah, nto asoi. Na panipa bi a wa pimpa. E wa manyosem no wo kira manyosem. E wo suapon e wo wi ne bemu Dr. Isaac Brakon. En wo kasa se wo hwe ne abobọ ba yi a. Mrahye bedwafo e binum kra nso ya soafo a. Sa bere wo mpese o muhim franka. E de ma ni pipi amanyoko a ye tworo nkrata koma mampani no. We no ankoye kase pa te se mampani dada George kum bre no so. What 207 no. Ewura no du nson ena sa bre no wo mu ti ana mu nson kra cabinet ministers ti ekoye tokro kase pa papa yi one Sompa nsentwefo na twetwe nkoma a wo se ewom se we no asoafo no de ye nya be se num emu mienu atwe ti de na nso de ne mekeka bomu a entimi mfe o haw kase bia mfa mre na redan kwa kufu ado amemu ya wo bu etoso mienu
we kwa de mienu pe 2007 omanpani kofo breso enipa enkono a ne manpani no waka ho bi asoafo nkono na de akonya to ho and block and de corporate kope enti sabe na ye more attractive na aya attractive abesi ne chese akono enti we kura se number no ye encounter nwie se ebia ye wura koto ne de akoi ebia nka ne de mra se badwane bie ne ha wo ba bio ana asoafo bie ne ha wo ba bio dan so mo wo mra se badwa fie na bonten so de omo de ba enti akonya de attractive o MPP mu na wo koto franka akono because what chances so betimi win no higher politically no menia we ne de wontimi fa nse wo bi kon democracy say yema omanfo no enkyere wo madwene de ye pe no omokwa koyi flag bearer ba ko pe na flag bearer na pe wo bi a woni ne besene so obi oni ne ye compatible and woni ne betimi etu saa na mo no enti ma anye na bi ye ka se ne we nko na we mo na chidom ene na democracy mato atwene mo so na maka wo fense kubeso ema obi a te se mo de mo ye fra mo domo ene democracy mo se democracy na ye domo ene de ye domo enti domo ne de mo de eno a ne de atwa mo funu ma na wo de koka se we ni we nko na mo maka ne de mo nya party ma enti ho no de enye yie mo nyina nko se de mo ye ne daa no ebre mo ye dunso kro mo ko contest mo ko na ne wudu ya ensunsan tambode ho koto hano a pesa na akoba no wei ye papa brako ya wo kira de asuapon e wo wini bemu e na wo kasa wo kirikiri mu de ebobo ba woni pipi amanyuko mu ene won ma ye tworo nkrata e de koma mampani na kwabena na mi wura fi na bi so se akopre wo so manya je krata wo so mo de o masum mampani aje ayo nti aka so mampani so badla na ase wa chen so shira no kose ne dwuma di na ni so ade ho nyina abo adwuma bo frene ne mo beton ne ministry se de ebo mpa se be ni obi agine mu atan amaye ene abeni amanwo me anka ni se ne yanko Mr. Why na former director general or security and exchange commission ese kra no na san ye convene na de ma yenua no mo agya ona ho megye mu ana wo ya won kakra eda ho no mu yi ana o mo kyerɛ sɛ o mo sra aban we do o mo sra wa sakoba se ebia wo pe kwan pa wo be fa so na agya wo ka wo de watime tuatua mo sra wa da wo mo kakra ne ade ne ya hwe ho yie pa mfa won san kɔ hɔ kra na wopani on nsɛmtwerɛfo di nkomo ye Dr. Edu Anane Antwi wona ne wosom ta frɛ nsɛmtwerɛfo sɛ mommra no mati asɛm bi o na de srɛdeɛ ne ye de fa mo so sɛ ɛnto aban ɛno na ɔmo de hwɛ wo ho ɛdidi da bia nɔpa ɛtotɔ mu nnuro ɛnom ne ade a ɛnsɛ sɛ wode wɔn nso ɛdɛn ɔmo sikasɛm ɛdi akorɔ ɛfiri sɛ wode biribi ba sɛ afe mu ne ma mo hwee afe ɛbɛba no mɛma mo 5% sɛne wɔde baeɛ anaasɛ akyire mɛma wo 9% akyire ma yɛ a na enipa no o ma yɛ abrɛ nti yɛse sɛ wopɛ sɛ ɔmo a ɛnkɔ pension no ɔmo sika a ɛda hɔ a ɔmo de bɛba pension wompɛ sɛ yɛdɛn wosɛe no ɛneɛ na yɛn nso a yɛaba pension dada a yɛwɔ yɛ sika a sɛbe yɛansɛe yɛ sika no yɛde bɔɔ wo bɛsia sɛ fa yɛwɔ adwuma fa yɛ ɔma yi mpuntu adwuma na yɛhia a wode ama yɛn na ɛsɛ yɛdɛn wo nso wobɔ yɛn ho ba ɛfiri sɛ ɛno ɛna yɛde ɛdi nti yɛde krataa yɛ akɔba ban ɛsɛ onyi yɛn ɛmfiri saa asɛm no mu ɛnɛ nso yɛde krataa akɔma ban sɛ yɛpɛ sɛ yɛne no ɛhyia ɛdwendwen saa nsɛm yi ho ansa na adwuada anwummere nan no adu nti na yɛhu sɛnea yɛbɛka no yɛasan so aka sɛ yɛn forum no saa bere a mekan yɛyɛ akɔbɛɛ sɛ aha mmiɛnsa ɛnso yɛntumi nya nnipa nyinaa ɛma forum no so ɛfiri sɛ wɔn a wɔnkra ha koraa no nyɛ ɔmo nyinaa na ɛwɔ whatsapp a wobɛtumi arekyi wɔn ɛna wɔn nso ɛwɔ ama wei ɛyɛ Dr. Antwi Anane ane yɛte ne nkan yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɔkɔpie mu ɛwɔ bɔma a ɛne yɛde so na anaasɛ hwirɛhwirɛ na ɛne yɛde ato wɔ nom so ne nyina da ɛne sɛ wasi ahens bi wɔ hɔ ɛma wura no bi sɛ wɔnte wɔn ho ase ma de ahensɛ mu ma abɔ ama ne homene so ma nipa baako kora firim ɛnura yɛn ka bi nhyɛ mu o ɔsagyefo wɔse adeɛ yɛ agyema bɛdu ɔtɔ so mmienu dɔm ama ahene frɛ nsɛntwerɛfoɔ de to wɔn anim sɛ bɔmaa hɔ no kafi biara ne ho ɛwɔ hɔ eti ma commander ntena gɔ so no ntoto aboɔ nso mfa ma park so obiara nkɔ n'adwuma so na nipa bi sɛ ɛdeɛ na ɛbɛ yi ɛnɛ
Regional Security Council Resec na kwasetena emo nimonyafo George Boakye ena na tie adwamu wo Regional Coordinating Council wo so na wase hyehyɛ ya waye no boma enie efiti anaju no ndu kopma nwumre nonum wo hye na ene wode eda no ne etoso mienu miaye akoye anigedie te se bia ba anom ne ade nyina da ye de so atoso na efiara de na nanu muzirimi-fo beko juma empaibo na memene da kwanhwefo no so kɔ kwasiada Christian-fo beko saa pepepe ene wo mode eye no na wo beko so ani empanifo so atwetwe ho nkomo kopem se asumdwe ya wo mo pe e wo bomane ne nkwa ado no eno so atumi aye kama ye bo ye homoden se ye benya ye wura eye Frimpong Andrews ya wo no ye boafo sonko enso ede ema onimonyamfo yi na o wa homa ne so yehwe na yentie ne nsam kan no ye yagwe say effective today curfew will start at 10 p.m. up to 5 p.m. the following day 5 a.m. The 10 p.m. to 5 a.m. and I share say curfew no emra the yabaye so yakọ convocation ho and na kasa ama yaka chiro say obi antra say obi observe curfew hours no. In addition to curfew, the idea is public gatherings be a ban until further notice. So now, say a sort of for Kosiada, Memeda for Memeda, and a crib for if you're the only my gada, aqua sorry. Apart from that, you public gathering be able to elbow my member until say, you say situation improve, Nafi, every hope. Matter so, yes, yabebo have regional House of Chiefs amane no so abam no mahwe no want to ama bibia akoyi amaye ye ne konfe hen no wie no so yaba boma hema ho ono andasa ye mahema e wodoma ene on so abedi nkuta ho ama ye nyina ahu the need say e wo say yeboa e ma asomdwe e ba boma na we yewura Frimpong Andrews ye boy homoden say ye benya na ya sane na di nkomo san say no na nadom ama hini se curfew bia da ni ho wo mso so ma ye review ti epesi ehunu asem num no kran kasa se de be na obi kɔ boma ho a obehunu se wo kɔ ana se wo san eneyi dom ama hini se obi ankɔ na dwuma so huhu bia da ni we ye ni hu ompe ye boye ene nso wo mso so ma ye nsakraye efra na dwu no ndu ene ye obi a wa akɔ dance o wa akɔ wona ati o twaso na kɔ fie ne kɔkɔda na kɔpem se no onum bɛbɔ ansa na wapie wɔnom so abie ba ya wɔnom abie nkwape ase ba anom ne ade ankrofo kɔtɔ bi nom boro no ni nyina ya de so atoto so wɔ hi pɔn so sɛ da bi bibia nsi na saa no ye hunu de ye kɔ anasa ye ba tini ke pesi ye hu ye wura ni o kire mu se saa hyehyɛ foforo na ɔmde agu akwa mu no sɛn ɛna manfo nso mu so obi kɔ wɔ bɛyɛ kwabena to aso wai ntumi nkome ho ɛnɛ dwumadie bi akɔso ɛwɔ Alisa Hotel ɛwɔ Nkramantam no mu na ne nyina no ɛyɛ atenaye yɛ hwɛ mfini nnwuma ɛna afei nso dwadie ho ɔne Ghana Enterprise Agency ɛna kabo mu a wɔpa dwumadie bi ho ntoma dwumadie no nyina ɛne sɛ ɛbɛboa nnwuma nkumankuma adantamu ni adeɛ mamanya anantu agyina so no matimi afifire sen ya ɛsen a ɛden no matimi abɔ kasee mu wɔsoafo abɛdi akyire a wɔhwɛ mfidi nnwuma na afei nso dwadie ho nsɛm so dwumadie no aseɛ no na Sompa kasee wɔ hɔ wɔn abo nana ama dokua siama agyi wɔn na wɔto no bo ase a wɔn nsɛmtwerɛfoɔ ebiebie mu yie. Since I started say yeah issues our grants no your access to data on the number of businesses are successful businesses are almost me grow up and we know say all these businesses now it's me grow no almost increasing in their number of employment. We'll put it all together and then in due time we'll give you all the figures for everybody to know that some have actually been able to be very successful almost me are building on businesses through grants here we've been given from 2 years ago. Now, first one, an initial capacity, and it was done with technology. There was no human face to it. It was applied online and it was sent in that same way. There was no human face to it, and we got a lot of people saying,
we didn't receive it. So although there's data to ensure, that's the reason why we have been able to change the modus operandi to this very one, where everybody is able to identify each other during the disbursement, and we are able to trace to wherever your job is. Due diligence is done. We are able to trace and then ensure, say, what you received, you have been able to put it to good use, not to your own personal interest, but to the benefit of everybody else, because it is for the benefit of everybody else. That's why we ensure, say, yebeboa na ubia ejuma no etimi akọ. Nana ama dokua oswafo abedi ekira ohemfidi nnwuma na afenso no edwadie ho nsensem so na enu achi owura ayire kosi yanke aye opanimpa edema Ghana Enterprise Agency ono so asemni fie be me ensani osemienu ni na yare bi to ewiase nya covid pandemic na pandemic time no ewie ni esi ya wose ehwe economic transformation no was say ye behwe Ghana ha MSMEs ni SMEs ewokom ha kwan be ni ebefa so ayede be transform sa institutions na businesses no mo gina ye because they be almo ka say SMEs na ye backbone of krono omo no mu kura krono nti kwan be ni ebefa so a ye de be boa SMEs mo omo gina ye na ye COVID response grants so de na egu mu a ye kese pa ye de frɛ no high growth SME program. Na no ne say yebehwe SME se wokom ha more potential a omo besesa oman no omo besesa yehyebre ama krono akonenim na yetumi de support amom na support ne yede be mom no focus no enye funding pe technical assistance enu na dikan a yede consulting ne capacity development be share juma no na ejuma ne tumi etumpon na ejine yie na omo promise omo betumi asesa krono emo yebetumi ahwe bebia yebetumi de funding ahye omonso mu na aboama akonini program ya ye because they high growth SMEs na ye focus no ye hwe businesses be 2000 across the nation ye bebie portal omonso apply ewoso ene ya etwagu ye ayo wura ye kosi yanke aye wona ye panimpa edema GEA na nsamo de mansam trofo eno no Sabre dia ye free bomansem num na ye watweyem ye nya ye wura no a ye bekoso na ye ne no edi enkomo emra shebedwane a wo mensha south on munyamfo Dr. Matthew opoku prempe ya oye osoafo a wo hwa hodene so ene benes ya ditumi di soja gas bi no empemiensa ha nwoche ene wakwa akoche enso ewo ne mpesua no so amrado ya wo gina mode masante mantem no owura sampan wonu di domonim na wakoche ye no sebutai ni nyina ne se enua ye buo na ye de hibidie se de be ne ye besia no nti ene ne ye pesu obi adra na ma abefo kwa so eno aduane a wonkonkobu ejabia na yentie se de papa sampan ekiremu said we are saying a buying policy through energy ministry. Environment that protected. Titro one more area HBDA. One more train Kasa Edija. The impact on the environment. Defeating government agenda say big green and also a green economy. Green environment. And until buying, and she said, say, the affordable cylinders, any stools will be biara a bit me and yabi. Now, on the beach. And until as part of it, no energy ministry selected about 1924 districts or more pilot to say, fortunately for us, Musia South, Dr. Matthew Prempe, MP Wahano, energy minister. I have to account and then that's a corner, but a Bermuda media not could be baby. It's a big name near this last two now. A bebois, my safety at home, and a protected environment also. The Yama month for normal cruise. About 4,000. That's not the end. Kakran. I do want to answer not only myself,
but across the country. It's in there, imagine it is true. Yeah, the match ready say, a human or any papa for India. Oh, baby, Kakra, a responsibility, say, also by say, a fee and in the emphatano, young and until yesterday, said 2023 a young woman there, or be Biara work massive group here of fun and now on young who say, the environment also, I clean. There be an Mikase, so we work clean environment. Fashion the doors, fashion be say, Skadua, there be assembly no say no at the waste management. Every 100 cities that will generate, there are about 7 cities and the waste management. And what na Madam ya baby okay o. One so GBA na watch na ni so enso o sa adwumadie ya wo ko bie no nya bie ho. Honorable dear. Men just how to get Ubie no between the Ubie no between Casa Bonisha. The son say, "Wa my who say, what any papa, it means he has to us. A bed you must say, ye, if it's on way, you mamma, ye, Ubie no honorable, my Nihio, and Shasta. Daniel the Madam ya baby ya wono ewoke o. Yen call ye chi boma na meni onmonyam for from Paul Andrews or ye boa for stronko edema ahafo swafo. Hello mi reference Paul Majoe. Major service mini aba. Pacho na hu ti say bru. Nyame ada Roma upon your pan on so. Ye do ba de ase enwumre ye nya ne tie se hwire ya na wo hye na ye de to ade hye wo boma so no. Masa kire mu. Na se de mo akan na chese wo ho. Enra na drama ma hin so se kafu bi eni ho. Ti ama nipa bebre atwetwe ma so yo ehu se ye kwata anase ye kwakwasi na wo na wo ho sebe sai na eti ankasa Demi aba ma me na se na me fa konya so nche fo nyina nyimre sebi asundwenti na yewra omampanyini osiade abedan kwakufu ado ene ade George Boakye de si ahafo so behwe wa bo nipa ene ajapade ho ban se de mote no mframam no se ahensem etu akasa ama nipa ba kwa hwene nkwa emunum yedomu kwa asibiti a ene ya tinse mo de se omo ato omo ayi omo era minister any regional security council omo control security in the region on behalf of the president ekwa asetina no omo de oshena atropro no so se ba ya ebetimi prevent such occurrences from happening. And until yewe no adwada no yera minister ekokro no na ekokro no wo hwe video first video me ankasa me phone and bitwa ya ba na munya bitwa na it was true say na curfew okro no so na obi a hye dem yakete na ene hwe intelligent reports ene briefings yera minister nya ya or sanfre another emergency reset meeting a review time for curfew no a first mreno na enyumre no num na nka wakɔhyɛ dem na afi anopa no nso na obetime pie but new decisions na ba no kyerɛ sɛ anadwo no ndu ɛwɔ sɛ woda na afi anopa no num ahomakye obetime apie akodi udwuma ɛsɛ ɛfata avenso rexec esanso decide say for now the tabono to all social gatherings and public gatherings so say be any pa mienu miensa na no machia edi dwuma ba bia no emra no emakwan ewo boma but nia emra makwan ne say efiada Mozambique for ebesom memenda SDA for ebesom sanso na kosiada Christopher so ebeto aso no maso eno na nhihye edi kan ba ira minister ewie no ordinary chim boma akro mu a ordinary kotwa risi kohwe se nsema otete reports abambofo mbelifo de brand no kra na ni gisem ne se yekopie kro mu awie be dumi no na sebi nsem nyina kire se mpanyimfo ne nkwala mrantie ne mabawa kro mu I ready say ombabwa amasundwe aba na yira eko nana boma hema ya ono anso so esan so doma man hema efie ne kodi nkomo a nkomo no mu no ohwa afanu no nyina akombe kromo a
decisions no bit my boy ama mpuntu and I say we have a progress in making sure there's peace in Boma. So I think that near media yebetuachi nemo near way near nimno and bills so oshe say bambo for omo kronimo or security your opposing for near soldier for being national security for bear hane aduonum omoboa ama security onsem etimi akoye bills so nipa bako toy ewo anano kosiada najo etututo na course no opposing for no enam no ka say omo anya din bia omo eguso a omo yehwehwemu was assemblée nipa bebree free kronimo and also opposing for no any other security agencies and networks across the country jumata safo no sabit maka omona omatima bejira Ghana and Rwanda no and unti me feel say for now no the yedru ewo Boma sensem no I don't know na chese say no de na do mama wate ase ana because when I hensem wasem and onu so no si Omanhene Yaw yakoka se yakotwe merekyede be fie ti sabre ya onu na onyini ye hen kase a okasa carry weight se curfew bi ani baabi a na mo so ma ye review wi miura enkofa o how bi ma na say de wate ase Miriamba ahini any service amanyone your friend a bambo service sometimes they go hand in hand. But traditionally, Nanado Omanhene and the crew and Boma. But Oba say you be bought by a bang Ganamra, a bo, and the pound by a Nina, so a regional minister, MC, and they are pussy for ne, as we are for half one. And they have the ultimate decision to protect lives and property. And for now, I believe that omo decision omo take here no a decision na eboa abo nipa ene Japadia ho ban enonti we feel say all of us must embrace the decision of taking care because mame fa kwetche kakra na no dwada ekoko mo na yesi yefa ayetepa ene wura subon pan ni wura Boma krodum enti si Boma krotia no na yura minister and then penny full C4. Now you see from no about 600 meters away in our opposite at the far end of Chrono, maybe a Chrono police station and a one year sorry be one. Near who say I am fortunate I can see me no and any population target to tum but omu say you move towards direction. Ya who may be munina the fire. But then afterwards the intelligence and pick and say na bi no pese omu process back chrono and I'm ranting bi nso aboa omu ho e wo chrono be pon be bi say saafo no si chrono mu a de ebesi and I believe say your minister and the Brexit decision take here no was timely to protect lives and property say bianca amasa e bia nei and can say my etete o media na ne na nka nya de ayede but ni nyina mu no we feel say of mind mano ene leadership ho no etima complier yina yedimra so ama yarehwa asundwe awopiremo and that is all I can say about that. Mira Frempon yada si bebre no mre no wadaji wa onyame moa mo na bibia anya boko ma yen mesme da se pa ami oba Yera Frempon Andrews or boafo stronko edema ahafo mantamnum eswafo atronsu ewo sahwi na ewo western of mantam no emu na nanom akuafo ene mabunu bi ewo ho ena ekere se galamse yade a ha wo mo asetena pa ema wo mani nka ewo abrabo enimpo ene adwuma wo ye ewo sahwi ene ne mpatamu ne scienti wakeka won ho ama kere se watron krata pa ya wode kodan court nhwe na wonsi won dwumadi a wodie no kwaseba ya omoso matimi anya adage no omoso matimi atenase adidi achefise wonsuwa esei wonfudie nyina esei eno aso no mudidie ewo ho eno aso no mudhwe womma ene wonyerem ne ade na kobase ebia wobi ede ne galam se sam ebe sai wo majapade sa no a na eyade se ehadwen yie pa enyumakuo maako enum ene watro krata da koma court se court nhwe na wonsi won ho kwan adwumakuo no baako enchi ewo asantemantam ha se efe gido small scale mining ya no ewo kumase ha se saa ekuo no ka ho wopani ya
wodi emaburu nanimu ka ho bi ma omo twere krata yi ne din ene Jafat Danso Sompa kase ye ni twa krata no so no yebusa nasem. Yes, CMP community mining, no matter what they call it. Yes, CMP 80 years ne shase ye kuntiaye or hina notice me kuntiano. Enti sia o hina notice no na yene ne shase or na yene e kunsa ntokwa no na ebanse na ne de nankan abia ye na ma won de oba bere. The inti CM prince no say one ye kuafo na egu a ye kokofu ye no buy info ye be say asense yinsunso ha no be say yinsuo no enu ti na say ye mprensu no. Apart from that ye hwe chemicals on the be say adwuma no cyanide mercury on be poisonous ase no enu yinsuo ye say ye mprensu ye no so to nche ye hwe ne born nso e be kuru bi emu kro no from sem awudisem mfowanyinsen enu nyina account na say ye mpren no nti ye ne ohene se ono nti so ye ne na aka on the national can say sa companies na ye Gido small scale mining limited omo office wo adum na Aramza company limited omo office e wo Swami ya kan ohene so on the untie yen about 2 or 3 months ago omo be launching mrekuduka e kan ho bi ya MP Alfred Obebuatin popularly known as approaches no kan ho bi e no be launching no lunch ne ba be no na yenimu hwe saa dan it was Friday and upon no me announcement say on ba be lunch saa community mining for a Stroke Apenkrom community and e dey stress here mpene so nti aka na say omo mpene a nanan mpemfo say omo famra kwan so e na omunyo omo nkrata nti enso famra kwan so na yenso famra kwan ntokwa enu nti ne enso dey asena kwakoda no kota ye seek for that injunction no nti nyame adma 16th of January Monday bay nyame adma ye call for the first appearance. Opani Patrick Jafet Danso ana yete nenkan ya ko dominable number 2 ya eno ewo bebiani anwaso bekwa municipality Western North region na awrahu semu afiri waba ne sabai wa bi onye mfinhia dunkron atumi akoda ya ma be ma de awom wadi wo mu no wanyinsan watumi aso anyinsan no abosome nkron awakoda nge wose wompe entiagana bi o akoto akoda no atwenem D2 electoral area assembly member o danso abiam eno ase committee chairman Stephen Jomo eno anwumre se wadi amangone ba ofre no yemo aka no ta hamnache no nan okwa kocha ne nan woduru agana ne so ade obeti ansa abadoma na esu amena ne mu asembe nie wonya akukuduro pa esi agana ne mu yi akoda ne tumirika ne kwa ya sabia sa na okoyi aprosifo asutire enam somode afutu akwa mabata se ya mo ntia mo ma titiu ne mo mama anom ye firi suku ba ye nan ketenkete tite diplomat one stick ye mo wa mo chem so ne ye de asopa e de asoso ye pa nkapo enom ne ade ne namba bachire wo se so ya bayiwa no amwani akwa ho masua ho na aso bedi afefe de achi a wan hwe ya de beto abrabo mu no wa obenu ho therefore and me committee chairman friend Stephen Jomo say authority actually notice say akwara bi esu authority ni mo aja okofa ahumane no ma be yi akwara ma ye de akwara na ba government hospital to be frank police station because I was say the can seek medical attention ma akwara na nti maame no de ho a sisi a woje psychological effects almost like effect into woje medical treatment bi kura one sheda nyini 1920 for now there me minim so say me asam ne kura ye me nwa onye obi a opie me who say opie it is difficult even to see her intimi who dey abani trema mane yesa then say foot dey bebre ho especially me di kan ya hyase afira wofo no so ebi mu ho a mayo muma demigos abosom ketwa a yenka mo asem na nipa nso yenka wasem so yensie ofu nti ye wasa ye ma ya no timi ye nkwala no especially youth na upcoming youth na ye ba no obia ni suban ye o ti wan hwe ni na kasa me ba de yenka na asem a
bedu time bi no e de asem ba na mema no so aye ba no so yenhwe ye hu ye e se odi akola bi ho afi achi se ne ho afi na akofa ne wi afi na wanu hu a wo mpɛ sɛ wobɛkɔ ne hɔ biom yɛba sɛ de asɛm bɛba nti yɛbɛsrɛ sɛ mmarima no yɛnhwɛ ɛho yi na ɛmaa no nso mamu nni ɔmɔ ho fɛ no akyi pii ɛnkɔfa deɛ yɛmfa wei ɔnomanyamfoɔ abiam danso na Stephen ya dwomɔ ɔno nso ɛde kakra ɛka ho ahomakye bɛyɛ 4 o'clock na ɔsɔre sɛ mepɛ me ho yɛ kakra nti mekɔɛ na akwadaa bi su wɔ toilet mu nti yɛde tɔɔkye kɔhwɛ no kora na mebra mpanyimfoɔ mmienu bi gyina hɔ me tɔɔkye kɔhwɛ mu na nokorɛ sɛ wɔdam nti me na mekɔ fie kɔfa ahema ne dua a mede bɛsɔɔ ne nan ɛyi no ma meyere panyini ɛbɛhohoro ne ho ɛde ntoma ne atadeɛ hyɛ no a yɛde ne baa Governor Hospital ha sɛ yɛbɛpɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhu ne maame anaasɛ baabi mfiri nti mim deɛ kopie so kama sɛ na meyɛ de drug test na mehu sɛ ɔda toilet mu a mede hama ɛyi ne firi toilet mu baa no ne maame no deɛ ne baeɛ no deɛ mehu sɛ ne maame nie yɛkɔ ahoma ne so nam ne kofi nsɛnkyerɛne akɔdi nkɔma hello kofi maajo na yɛso ɔbɛyɛ ɔkɔto ne ba twene sɛ ne tiri bom yo sɛneɛ yɛde kan amatefoɔ ate nea esi abaya a wawoɔ na ɔkɔto ne ba tetweneɛ no yɛte na ne sɛ abaya yi wanye ma abosomo nkron na ne nyinsa n'akyi ɛna ɔkɔkɔwoyɛ na ɔde ne ba no ɛkɔto yɛ animu a ebi amanfoɔ kɔgya manan na wohwɛ mfoni ne owu a ɔkɔpie sunu a ɔbayɛ obehu yɛ anɔpa no ɛna kyerɛ sɛ ɔbɛbɔ amanfoɔ kɔmɛtiifoɔ wɔ ha maneɛ ɛna ɔmo ekyem sɛ ɔbɔ mɔden eyi ɛyɛ abɔfra no efiri yane ne mu na ɔmo yi ne wie yɛ no ɛna ɔmo de ɔmo asoso fam ɛna ɔmo yɛ nhwɛmu ɛna ɔmo konya abayɛ yi a ɛyɛ wɔwo saa abɔfra yi na nsɛm nyinaa ne sɛ n'adwi mu ɛka ne kakra na bɛrima a ɔne no ɛda ayɛ kora mpo ɔnye yɛ no toro wɔntumi nkyerɛ bɛrima no akyiri akwan ɛde nti no ɛbaa sɛ ɔmo nya maame no wie yɛ no nam sɛ akora no anɛɛsifoɔ na dɔktafoɔ ɔmo gya no so sɛ ɛnam sɛ ɔtɔɔbu no efura kakra ɛne ɔhaw kakra aba abɔfra mu nti ɔmo agye abɔfra no ato ayaresabea a ɔmo agya ne so na ɔmo gya ne ho adwuma sɛ bɛyɛ akora no wɔbɛba ayɛ akyerɛsefoɔ mu biem na maame a abɔfra yi ɛyɛ ne dea no ɔmo ɛtene so ɛde ne kɔ ayaresabea wɔ sɛ bɛyɛ a akora no wɔtumi ɛkasa anaasɛ wɔtumi ba nkɔm wɔbɛtumi ama ne nofoɔ anom na ɛno akyi no na sɛ apolisifoɔ ne wɔn nsa bi anaasɛ nsɛmbisa bi a wɔmabusa no wɔ ho ɛno nti no Sompa atiefoɔ gu so ne nsɛnkyɛwfoɔ di akyire a yɛhwɛ sɛ yɛbɛsi akyire bia no ɛma atiefoɔ aso ateɛ na nea ɛwɔ bia no yɛmu mahu Pacho akwala no wɔ ba na bɛɛma ɔba pɛli bajo sɛ akwala mono no wɔ ba na sɛ bɛɛma ɔyɛ bɛɛma abɛɛma na akwala baba wa no ni tiribo mu no nyi one ne maame no netie wɔno maame mo netie na ɛna me so wanyi ni nti no ɔmo ɛntimi ɛnhu bɛɛma akoro bɛto me ne ya ɔna ɔbɔ wedin agyeche no ɔbɔ wedin ɛnti ɔmo ɛnhu sɛ nipa asɛm ɛsɛ ne nipa asɛm asi ɛmɛma nso a ɔbɔ mu din bi nso obiara sɛ obi adi tia kanwura a obiara mpɛ sɛ ne din bɛbɛ mu nti no yɛde gusu dwotire hwɛ nyɛ sɛ akyire ya kyerɛ sɛ me ya me nwanwa kakra so obi akola amunim se na dwen mu ka no na wawo na obi a monitor no a onu kura koda enya nyame akwa akokunu sa nti ese ababa wa na ne tiribo mu no wai ese aposifo na sekmetifo no e de ne kware sabia o se be ya obetima ma abafa no fo nti no omo e de ne kɔ hɔ no se omo yi no na sa akwa no ho eye ne din a obo na kɔ police station na de wo bia makotwe na num asɛm na wo de wa so tutu fom no a enra no a na wo de akra ne kɔ tu mu ɛno ano a just ahomakye no na saa etum no mpo ɛkɔ so na no me sɛ onu sɛ ya ne sɛ mu bɛsi ahye akase ya me emu hye bɛyɛ ne sɛ ne obegya na tum no ɛno na ma akra no kra no just ka nyame amfafi a wɔn kopie wɔn ntɛm aka ofiri mu kra any fahin potin na saa asɛm no si esi ɔsɛhwi akase baako a egu so ɛhwɛ sɛ yɛde ehu nsɛm na bɛto edwa nyame adom ɛkyɛn pa ɛhɔ nhyɛ da nye kuro kasie mu saa da bi enye kuro kasie mu saa na sɛ mɛmɛ wɔ hɔ yɛnya dufudi ade ne ato agu ne so fokodation so ya foko no ama na anyensa wo ewie nso de ho aka wira sanbete mo ha dwene o
omo ha adwen pa Kofi yo Kofi me fa usi he why na wurewurem na ye bebe chi but me be ma Kofi senchire ne no so my mom says emema ebinum etimi fa saa akonya no so so omhunu se oba bi wo mantam na mpotam bi no omhunu se na adwene nye papa bia wo yemum aha omutime de sika ana de omuta de no pa ebinum omuta de na edu awiase de a obeka so obia ne yaka bedru anajo a edru anwumre na animu abiri so your budget so what price mumu for abramu de yo man no omuzo yemum omuzo say me man for advantage say me makopie bi soda no mo ye de mum na be man na ayire no na bai wa no oje ho no mum no ori na me e de na ekoso carpenter fo bi mi gina hodin am hwese emumu ya na wasi fom a na so emumu o e kroma enim no be ma pa pani pa bla bi tailor na me sinti eja tailor wa na ewuji abawe nu kasa de mu asa gan abe chimbra na ode ne konam se akwe mum sa wunya ni paketo a hie afa yan ko be poso yi be poso wa hafo no southwest mansini wo asante mantamu nana no ade hye kire se omunya nkwa eye Kofi Job omunya wuo nso a eye Kofi Job na Kofi Job de omode nyame da nase papa omakwa yare sabia wa harawa ne obrebo nyina se nyina no eye Kofi Job wa Kofi Job de kire se omuhu asem kura wate ne mpotam ho a won pese ekwan ya yede ama no mfie mienu ne akire nie empanifo adwoma no mu a se Kofi Job na ye kwan se di ade o se motia na adwon so Kofi Job na so o sasabrum sa na pa na ni so o se ni mfidie na yera o se di asem wa o na wonabu Alexander Nyameche ebere bi atwa mkra wona na oto nkra de ma ndi samonye ko no wo ahafo ano southwest no na odi mu akotiri ire pa na wotoro bo ase a wone nsantwerefo di nkomo kwai yedwutu won fie mienu ni 2020 ebeto aba 1st December no be dwu kwan yitu up to now monye ho hwe na ekwan yefutu ekwan mi amite kura po na no makọ hospital be enu akura no adue yekọ hospital wadu mfuturo me bowa na me himso ya na moja enti efuturo no nti ye adwense ye pese ye demonstration na demonstration so ebe ye no enye small thing ya bre wa hwadan ye wa ha wode wa hwadan for camera no to adan so na hwe nipa dasani ye bre ene na wo bi yare wo chane edi obi nnu akura sister no wa machi ne ba ye no ko hospital no Halima ne ba kete bo wa na o bleedi enti futuo ni de ekuyen ada ho 2 years ekọ 3 years adan de boni nko an yaye de boni nko na afa no south mankran so pepo so yaye wa hwe kwan ye da hoi cars no so ba america cars ne ba no america cars ni tu no enya asam ketwa okokan ye be foko ye kra ye adwense meme kwese da bi ye be ye bompi akase nyina akwakosie tiro because ye ntra ama ye mbewuvu ansana aban ba so ye sraban ho contractor no me ye adwuma no me gusu kra even kra wo gusu sapete kra ye pe na ya bre efutu ni kwen na kwan no na ye kota kama na kwan na ntutui na ye kota no mo so ba be ye kwan no betutu ni nyina to 2 good years ya hono hwe December ye twam na ye 2 good years ya hono hwe ya samabushafo ya mudi yachi ene nwumre wo Facebook no so no asam no a opani ne kan otumi se enye nkola asam na hwesa de adan ho aye na hwe adan mu ni ade na hwe we kura no se obi besra wa ya asam foforo wo se watade se bia wo koba bi nso a eno nso ya asam foforo na kire se ekwan na ye de atoso no ya asam pa we se se wo de ka fa ho no koba pe no agya ma fitani ni se nyame ya adom afeda no ba befa because car no wetutu awie kura afekra no mfuturo no kwa no onyam pepa awie kwa no wakoka no ho se wakoya adwuma no de ama wo enu achi eduanom so a wode pragea abobo yanom ne wokada ya adwuma no yenti wo monso ye huna mane pa especially ombe ya kwan to we mfuturo nko nsuo to a untimi mfa kwan no so ho ye bre ti aban me ye mwa se contractor for no de be mana no mana ye den abe kwan na mane de ni to Kofi Job so a
kwan ne de omwa yen kwan na ekotal kwan no mbetutu kwan ne nyina no mso men asphalt amai ha tu tepa ya hwe ani ma kwan na enye den omo meye maye mfuturo nkwa o de even hwe kai se twam nyina mfuturo nkwa hane man kan so ka osima acha 1 minute ubetimadu disi ai usi kwan so acha 10 minutes ansa na wetimadu de ntina wasa basa kwan poto so nkwa mfuturo nkwa ne kuyen nti esra ban no omo ye mwa na onye kwan ne maye na da woro yesi enoma kra yentimi nhye ye say yen sha atare fufu okrom am say untimi sha because be si no mafufu ndi asa be bana dan brown enso to yentimi nante ye say ha de kwan na waduane we waduane kra so be bana futu aye mu ma ekwan ne de ha ye paye se do betutu no meye ne sa de a omo betwa ma ye mpene ma omo kra na sa on fada da no emegu so on fa mu no megu so de dada na otutu na on be hye ya de ma ye mpa asem ye say yentimi nya hye demonstration de be ye bi ti esra ban de pa on be ye kwan ne ma ye say ye manyi na yare say me de na call hospital say a o yare me de ni ka de ko mo say emfuturu akonimu enso be bia mete kwan em so de bia emfuturu de bia be ye dem ye pepa dem de bia no pa wi anwumre pepa onum ti esra ban pa so on be ye kwan ne ma ye ena sa de a ye ne nche kra esra ne pa on be ye kwan ne wei eyesu ene ntiamu a efri boma abeposo eba na abeposo ayeka ho asem no ewo ahafoano southwest mansini mu wo asante mantamu abusia yenyina so anwumre na yemfa ensem no nyina ensi ewo hasei na yenkopro kase so ne yehwese betima yi madwenche ne kakra ede efri hono mu a yekopro kase no so na yahwese adwenche ya mode bai na anwumre no de mode ebaye no ebetimi aye ho adwuma ebi ne wode ane yenhwe na anwumre yemfa na asema owura asante ye bo a Benedict Kuku akosu asomo Libia Boga ena afenso afia jewa akode akosu ajewa akode boaten aban nipa ena afenso maame ya ena abusuafo eboaye ewo MCR room ho nyina nana kwabna kese na afi ohini ni ama krancha da of mami premier ni adamu nyina ase ama mumu eniti adehye Sompa, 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 Sompa.